wofo ena etete nkola ena yede nkola so kosuku a etichafo so to so etete nkola enti se nkola tete no ankoyie ewo awofo na kwan so a ede eniodin wei eba ena me kan de kan no enkan no makọ Roman school fine upo be ko mass Roman fo memo wako upo be kwa sorry say Roman fathers edi esuku mu achenhia na Roman sisters eba ema usuro mpo se wo be bone mayenfa nkremoson ensi wo se yede nkremofo suku ede ye nka asemu a anenti na be din se malam ana imam ebe ye din ama ne se okọ Islamic school se okutufu ebe ye din ama no e wo se sa kwanja no yenya se suku we ye nkremofo suku we ye ekristofo suku asofo ene imamfo no wa kwanja se bosome bia mpa ke yemfa nyame asem emfa nkomman kola no ye masa kwanja no e hya se eye adwuma e wo suku ni mu a ndiye bebere ho an yenkola eya etubetwa but nne imami si yembe se nkremofo suku e wo ebia nkoranza ha ye ma no kwan no kọ bosome ahenie we ndi ameje no SDA fu osuku ebia won kuranza ye ma kwan na SDA sofo ko preach wo bosom ya henie nde ayeden ama asofo no ana akyerɛkyerɛfo no enyamura senka no ana na missions no ewo power ewo suku no so every given day ubenya sofo bia bekasa akyerɛ nkola no ana week but na aban na ho ode no aboro so ama asofo no ana mission no wura mu kura na ayeden ɛna meka no osofo asu suro se wukodi bone wo suku mu ye beche wetwa wechi ma unye koso nim se ye chewa bu ebebo no ene sere nkola no be sere no ye de beto odi nkura enti me nkoye ne abehwe me but nne akola no na de oye yi o de no yonkuti akobo ade nye social media na aba ene ya so ma ye ni abere ho a na asem we se kosu suku no mu ne ye hu bi wo de ye hu a sere SOMPA mu yi amanfo hwe bi se ye hu ne na ye hu a ke yentumi ka ho asem nka akola we be koso atena suku mu ebia ka next time kuno beku nipa enti awofo no yemmo mmɔden se yede ntete no be menkola ne bebere na afu yemma kwan na teacherfo no emo ahoɔden yɛ kɛse wɔ nkola ne so na ɔsafo teacherfo no ni ahoɔden wɔ nkola ne so teacherfo ni ahoɔden kora because akola ne kora kɔ sukuu no enema akola ne de kɔ sukuu teacher ne kora nya yanka opɛ enne nkola ne mo mu de kɔ sukuu no ye wɔ nkola ne kora bi wɔ phones ene teacherfo no yusu ye won kola ne bia omkora ntumi ma teacher for no sika e wo bi wo nya na kora nkola no e pagya wo mo ho because of awofo no ja ye jeja nkola no wo fie ama sa nkola no su no e ko wura suku ni I didn't hear ye jai enkwada no wo fie because